anansesɛm asisuo sɛ yɛyɛ a nyansa ba a ɔman Kwaku Ananse na wɔ hɔ na ɔprapra nyansa nyinaa boa ano de gu toam. Ɔse ɔde furudua akɔsan so na nyansa nyinaa asa asase so. Na ɔmaa so sɛ ɔde kɔ. Na ɔkɔduru dua a ɔde kɔsan so no ase no. Ɔde hama sa atoa no so na ɔde sɛnyɛ. Ɛma atoa no bɛdii n'anim na ɔde kaa dua no sɛ ɔforo. Ɔforo a twɔn. Na ɔde aka ne bio. Ɔforo a twɔn. Na ne ba Ntikum gyina hɔ. Ɛna ɔse, w'ani awu. Nka wodane toa no too w'akyi a, nka watumi afɔ. Ananse sɛ ne sɛ, fa sɔɔ hɔ ne wo mpani nsɛm. Na ɔsan foro bio saa nso so nkosi aga. Afei, ɔde toa no too n'akyi. Afei deɛ, ɔde ka dua no a kra. Ɔna ɛkorɔ no. Ɔkɔduru dua no nkɔn mu na ɔse, Kwaku Ananse, m'ani awu afei o. Ma boaboa nyansa nyinaa no. Na sɛ ebi aka na manhu, na me ba tɔtɔfeewa na wakyerɛ me. Na ɔtoo toa no twene sei tesee. Ɛne sɛ nyansa bɔ atɛsɛ ma obiara nyaa bi. Na wɔn a wankɔ ntɛm no ne sɛbe nkwasiafoɔ. Ma nansesa meto yi, sɛ yɛ do, sɛ nyɛ do, momfa bi nkɔ na momfa bi mmrɛ me. Kɔmfoɔdo.